Owusu Bempah say eye Saturday ukoto aba na wosre watu abapa na enkoto aba emma sebi eye Muslim na eye Muslim for entimi dig eye Christopher so na wo hwemo eye a Christopher eye majority ewo Ghana haze enti ye ntrase din na ye nto aba ma a Muslim for a wompo edida akwanse se won hwe na so ye tuma Muslim for na omo ba anhwa sabi supi so wo ba ede ne nsa hyehye ne yonko ba na se be ma so ekuntu ne yonko be ma sisi echi dindindin na wo bowura ho eyi ne nantam srade no si etuma a Muslim for na anhwa ne e be koso ano no enti wo stress Saturday sa ukoto aba na dwene pa we nye politics na wo ye na mo dwene na hwe wasetrem na hwe nsunsuaso a eba na to aba na masabi e Christopher na hwemu a e Christopher pa na ye doso we na evangelist dan Asamoah se netikokum yesi ekutie bia eden enim ni ransom na eye evangelist dan Asamoah kan na chese ekwama eye prophet Owusu Bempah na ye papa opambo ekwekwe mayanko studio nkwefa na efi wo mbrasisia ave wo mo de fan kwamse na ma wo ba physical wo se sika na no kuma na to ahoden so ye Muslim so ye hwan eno an se ti awrade asem na di so mudi si aye betwa asofofo ni bi wo ho no ma nye Muslim no option cars na omunya nton biem no ene ha wo mo ada ye ni krom a ye wasofo pon akesefo a obi di ni ka free abrochire bae ni ya de ma so asofo no so onye ne option we say brother need the soon ba me ho we say sofo no mi sika o nyina chi sofo no nton ma no on de do baji bia akra nko onye no nton ma no sofo na amfa ntim no ametese ya so de na ayi aba be to Facebook say mo bi antoma Muslim na ye menwanwa pa ne ho ye menwanwa oye option ha ma breso na option ni nyina ye de ma no ye ni krom ha na sofo bi no shankom troje nkrofo dan ebi mu okra omo nyen omo shankom so wo mu timi fa kwan bi so ne nkrofo yire no mo da Muslim fuwe wo se obeware nan a waware nan otene baabi so what you say Ibrahim de enye religious asem no Kristo ni baba be di o man so no ne mayo nyina be da be nyenyem wo mo no so ye be ne wom wani ayi Paul na wani Apollo and you not understand what my saying and I want to the American say you not want understanding what my saying want to the American say put your hands together for this. Anti Kromia na sofofo atwa ho adapa. Muslim ni be na akotu nsuo. Se ma Pentecost ya ne ayi ho. Wa hunu bi da. Dabi. Esi asofo binum omo se agi ho di wo nu omo kosia na wa adwene wo fam kakre bo mba yere wo ne wada. Ni hu omo ho fidiem de mani ehu de maso ate. Eno ayi gate ya Dr. Mahamud ba bi akobi eye. Asofo bebre nya sa nimdie no yaminim so ye kramoni no de sa nimdie na ma no so onye na moa wo man no osise yenum de ye nimdie de ya ye nkomsetro wo bewu me brother bi si fie kase bi okumase o si fie kase bi osu odifuo bi hunu abre ya ma abre ikokuma ifie na okokumase no okoda hotel if you know so me ko ye ayi wo mu da video me ko ye video wo na me de me busa ne se nyame nim se sa asofofo enyina ho an wo nyame de nim de ni nyansa no akoma Muslim ni ano so bebusa awrade nyame nim se wo ho asofo na fa ye baby said me papa ya wusu ansa wo sofo kora begina se ye ntoma na ye ntoma no ye trauma de onye sofo ye ba trauma de onye sofo de yi chirabo so ye sofo nso ye ntoma no ayi emubodi Mr. Emubodi ni adwuma ne yankan asem ko emubodi Mr. bebre ko maka kira wo se wo sofo kramoni eso obeware nan on fancy
ɔware nan nso wo a so yɛ sɔfo abɔtɔn so no obi yiri ba wasɔre na ne ho yɛ ɔfakura timne ne da yɛ wadoma kyɛdeɛ ne ɛwɔ suban ne nwu nyame asɔfo ho fi yɛ wɔ papa wom ɛne ɛwɔ binom so a ɛhu yɛ pɔ ɔman ne mpuntuo me masɛm busa ne sɛ ada na wo a wosi wo yɛ kristoni no nyame amfa saa nimdeɛ no ama wo na wanyɛ yi gate no wamfa ma wanyɛ digitization no wamfa ma sɛ ne ne nyame taa wɔ mo de anka yɛn aso yɛn yɛ kristofoɔ ne nkɔ de saa dom no bɛyɛ dɛ ɛso na dom no onyiyim unyam when you are available yourself, my God can give you greater grace to do something to help the country. Sa papa yes the whole world when they was sick. Where did a American Aaron Max. Of course, sorry, baby. Minima sorry. Sesiano oto ama hwan. Fa comment bra e be kama wa do comment bia so na me nhyira papa se do comment be say papa bon ne nyina ya giato ya hwe ne me ye kentwa aka